Mamema wache ema wakwaba emra Adom TV so ene anope na watwi dwumadie na ebra so se de man memeda anopa bia ye betena se ne yedi enkomo no eye ensem bia etwagu ye na watwe nim na yayimu bia ejina ne naso na emu komodie ekwanim pa na yasan asisubiem ato adwen ede amawo enti enne no enkomo a ye behye eye nano ukoda na eye Independence Day we eye de na etoso duosia enson amampani akufuado de tudwa se ebe omani sikasema nyame adom ensesa ono ene na bane de gu akwanso no kyese Ghana enya breakthrough ya enchebia eniome bedane kra na wabobo niema biso a eye ni nyina so enti osusu se oman no aduru sampempenso no ye bedi mu nkomo ediama o na fenso ya hye LGBTQ+ bill na emrasebedwafie agitumu no so mampani de ne sabe hyase anaso mfa ne nsa enhyase ho komodie ebegitintiman ewo man mu na watwi mu a ene yesen asisubie mama amama huduro bi a ewa bibrem fam hase no ekamia yese ebi mu aye emra etia bema ne bema ware oba ne oba aware no ene wo mu nna no nanso ewiase man hodo a edisika etaisa man na chinyina no egusu edidwuma no enti no ye ka akosidien anope ye behye san komodie no ede amawo na Nnawotwi nso no mampani dada John Dramani Mahama ya wotu Franka diama NDC atudin eye Professor Nana Jane opoko ajiman ese onye ne Franka tuni abedi akire anope ye bedi mu komo ne yahye adefoforo bi wo hono ma Professor ede ko akoka John Dramani Mahama eye ne candidate ne ho na watum yedi kunim e wafia bato kese a ebekọ so December ni mu ana enkomo we na ye behye menima bedwafo ebesi enkonwa edinya megye so ene abena pokua ahwenie mebasisi ana fei madam bedwafo di na ye hye enkomodie na se